be free ye nkyerɛkyerɛ buru fie duasa obi a wɔ Ghana ha nim de America saa bele me na Oy3ade3yie Kesse me ne bosomfo ya frempɔn wɔnya ne baabi kɔ na kodua ɔno so wɔnya ne baabi kɔ ɔmo nyina wu ya hyɛ aseɛ ash tete obi kyerɛ ash FM no ɛnɛ nkwa na adwama no sini bi anya bi anom ye na obi sɔle na ɔkeka de ɔpɛ saa bele asɔfo paa de ani asɔfo bi obadi ani hwe saa bele hwan ene Komfo a na ɔso otimi gina sɛ wo gina brane sɛ ɔde ka nananom abakɔsɛm amamele ne amane ye na obi sɔle na ɔtoatoa hwe woni bra ya bele ya gye nananom som asi hɔ yakɔ Komfo mpo kom oba ekogina kom na se a yetimi tua na kakaduro ne ma mesi ade ntina akora na kogina bonsama diem ya na amanfo gina hɔ ye labe wie arisimama mama habiem muachi eburu muachi ahima muachi ahima ahene nananom etia mu nyina me papa me nananom hemfo ahima ya mutama chibom chidom medama ase aprosifo asojafo mia me lawyer pobi onu nuanoma lawyer fo miensa etia mu nyina onyankopon tumu kwanem omam kwatenten omam ahoden omam nyinkyere omam asetra papa omam animonyam omam kwatenten omam asetra mu anigye biala onyankopon nyi owuo emfata mfiri mu so onyankopon nyi nkwanhia emfiri mu so onyame nyi abanma ne emfiri mu so onyame nyi ahemane emfiri mu so onyame nyi nkwanhia wuo emfiri mu so onyame nyi yade emfiri mu so onyame nyi abebrese emfiri mu so ade a beye musu esan nkwanhia anim biase de empale mo dada ne da Nana Kesse ahwefo Nana Kesse TV followers Kesse media followers onyankopon onyi musu emfiri mu so onyi yade emfiri mu so onyi amaninya emfiri mu so onyi abanma ne emfiri mu so onyi ahemane emfiri mu so onyi abebrese emfiri mu so onyi nkonua ne adeso bi emfiri mu tire so na onhye ma adeso bia emfiri mu so mamwate medase hwe sikale dwete onyame di nhira ene adom de dom no ma onfa nkame mabla bomu da wate dia bonsanfo bo no po dia ya twe ne nsamanko onyankopon na natano on twi ni pakron firi obonsam ne mpo kire mwate apam de direto bi a hyehye dia ma wo be hyew se Kronkron Tano adawroma na busum biasa on pani nyina ntungu atamfo so wate agiretuo ni amla bi atu wanim no oduma nkoma monatane emfama ni pakro a wotu amla wanim no wate efri se de otu amla wona atamfo anim no ono no tom medase nana Oy3ade3yie Kesse na menemu kasa yi Kronkron Tano Komfor na menemu kasa yi ahie yi o hwe me Kesse media ewo Nana Kesse TV eneni dedikaya subscribe na share fa comment wadwenkyere fa bra ade bia wonte ase sunsumu bisame you many sunsumu lecture sunsumu unibakuku yempani fosi unibakuku na say university no adisuamu posek unya ne babia enen krofo bebire hwe adisua no edisua ebizoso na manamo so esua ye nkyerɛkyerɛ eya asɛm papa nyame nhyira mo nemum de mesra wa ne sɛ o ye nkyerɛkyerɛ wo ya de dikai mo abrabɔ mu nye ente yifi ne nkeka efiri wakwam yiboni efiri wakwam ma wutiri mu nye han mo akoma mu nye fitaa manukradie emra abrabɔ mu na afasa akwa weso dia ene bibia be fitaa utiri no yonkutiri sa ye nyu yonkupua utiri te setete a ye nyi teteyie ne senti no ansa na obetuma bɔ Kromfo achi aka Kromfo ho asɛm no na ehunu sɛ wonye Kromfo bi enti mu amona manam so ene busu mu na mo sua me nkyerɛkyerɛ no ɛso fade sua de no di sere wa sɛ monya Kronkron efiri sɛ onifrani kyerɛ nifrani kwaya ɔtɔ amenem
anya sa obesu kwa mu a obeto amene mu eya futuo nam de mamu a enkrofo bebre ne omo fama disua no so de yankyerɛkyerɛ bi omo pikimi eye papa no furu duapa ene piano wonum to a de do gina tworo no ano na mom ma wutiri ya fita mo akoma munya han manukuradie mla ablabom na twu hu free bone ni fini nkekaye ho anya saa dia no kura asem ne de wuntimi nka obesu kwa mu besai be free yankyerɛkyerɛ brum fia duasa obi a wo Ghana ha nim de America saa bele me na Oy3ade3yie Kesse me ne bosomfo ya frempon wonya ne ba bi ko nana kodua ono so wonya ne ba bi ko mu nyina wu ya sha ase ash tete obi kire ash fm no ash tete obi kire ash fm ne o program bi ne fm tete obi kire yan ya sha ase enen enkwa na adwoma no sini bi anya bi anom ya na obi sola na okeka de ope sabre asofo pa de di ani asofo di obadi ani hwe achirei solid o se kantin kanu no solid fm bisa Ghana hakumase solid fm kwame ntim katachie baby a wo bia no utu kwai minim so fra brochira bawo so wo hawo mechiawo kwame ntim katachie ono no solid o se kantin ka solid program bi titi obi kire saa bele hwan ene Komfor a no so otimi gina se wo gina brane se wo de kanana no mabakosem amamele ni amane ye na obi sora na otoatoa hwe woni bra ya ble ya gina nanom som asi ho yako solid titi obi kire kwame ntim katachie wo ho a woni me dansie daku ye program wa ya wa ya stop work adai the titi ale say no kra sama ye kasa de me kirikiri ya ye kirikiri mu no eyo asolfo bi ahi osofo akoto ye airtime na tuaka station no condemn ya nya dwuma biem ya na obi be gina ba bi sam ye Komfor asumasi kekansem bi a na me hwa na me sere obi gina ba bi na ode akomu kekansem ope hwe yakko hwan mumba bisa ba bia be ka kire wo sabre panyini bi ba Ash FM sabre Ash FM na opankono estate here ya obisa me say na wo mfie sei obisa mo say wo mfie sei en sabne kyerɛkyerɛ ye me ye no ye program ye no obi ante ase enye na asɛm o ye na YouTube ne Facebook ne Instagram aba obi e ka de opɛ samra ye ko wo ye Komfor mpo a wo fele so betu akoko gina asofo anim enso me na Oy3ade3yie Kesse ye giramu ahwefo emu oya mo yeye enkroma dasa Kesben na Kesben so aba fro enkroma dasa se si na wo ohima lizikrom London memho na nsemo flame mente on kabiem enkroma dasa ba bia obi aminim so da so wo British wo se so sabia wo aba Ghana minim de mo bisa enkroma dasa ne enka nkira mo sabre yakofa sofo ne yakofa Komfor ni aduma begina ho asem ben na wo Komfor ko ka mani patie fi se ye gubusu mu fi wo ye Komfor a wo ye Satan wo dikai ayefo mo so fu na Oy3ade3yie Kesse nyana o yakohwan ne Komfor a na wo se wono betu aba radio so atam didie ne comment ye Komfor de be ma ye be fe FM so e be di watem no wankasa be shoko ensu nipa mpaba yes nearly to 30 years semna make kire ono ene Facebook aba obi asara na betra so Komfor asmasi edi yani ye ka papa yani ye ka bone yani ye ka no yani ye ka to hwe bra ya bra santimemu ha
asofo de di encheche a yasomu afim na tententen na ne enkrofo ate bosomsoma si o samla ne yakon hwan ne konfo hwan konfo bayi mumi sasa asema meka no kontompo a yanka kire mo Sable na nesuma kwa na wanya ne baabi ko na na dom faji abo. O se me konfo yi de me nya wo so konfo da. Na me mfare kra nsie yi. Na na dom fa ji abo. Suma kwa na owu ya ansana na na kuja wa nsu ebe. O se me konfo me nya wo so konfo ba ko e wa santimam ha. Anka ya wie. Yetimi kasaka pa kosam ka duma nkumasem. Na so for the tualam dia toa okotu ba kuma kotu bosomfo ya frempon waye bi no de kwa samado bosomfo ya frempon ba bia wo bia ne wa wonu akuma na Oy3ade3yie Kesse be wira ahoyie pa ka me be program bi o enso ensem we minim de afira yi aba bosomfo ya frempon ba bia wo bia me srew te gala bosomfo oyire sesi a me chia no konfo hema ma me konfo me chiawo ninyi wo mayo na bibintia o twi ya na o twi wi na ya tato na nakodua o na chiro kodi hine wo asen blesiako na nakodua asen blesiako samle ni ewo osofu bia ni efe no ayi o le sai oh, na no krana oh. In the name, a chena in the name, eso bae. Samla ye kupa jiakom, ene busum sabasi wono. Why? Mumla baby so biala. Free TV radio station no a wo wa balo why your program abedu pie no wo free wa be next of bia be studio no wa di watem no wa go to bible abosomso ye nkwasiafo eye nkwasiasem akonfoi bo ye nkwasiafo next of all wa be di atem etisi e fra konfo bi say ye be hia na ye koka asem a ewo radio station obe felu kwa na fun wadum no ofa bread pa bre ene ko ni pa ko konfo bay hwan enso ne wa konfo wa ye betu di watam so for program no betu da be so for free one ahemache so for be gina wa program aye no eno ode be no topic odi atamo na nyame amwa pa odi atamo be akoka sabia mu host no enso enkroma dasa ene kwame tim katachi o man pa bada ba bia mo bia onyankopon hira mo ontum nkwanem kasben ena mekan mo misa kasben sasema mekan kontopo na mitwa na mumisa Ash FM Ash tete obi kire solid ye osekantika solid FM mumisa yenka mo asem kire mo me kwabna Kesse metimi de mensasi me bo esime chi se me gina prim na akom ene amanfo te akom ase me kan kire mo asem na me ka wo obi kwa busumfi a osuro otwe na hwe na chi wo hwe benkum wo hwe nifa efi se obi wo so kwa busumfi po ani busuani bi mpo obeyina ma one ne be yaka samre konfom po kom oba ekogina kom na se a yetimi tua na kakaduro ne ma mesi ade ntina akora na kogina bonsamadiem hwe ya na amanfo gina wa ye labe be free yes anchire enye no me medema duma chede ba yo
abakosema mebeka ene ni nkyerɛkyerɛ me yi ayefo enye mo nwanwa sɛ mo nwanwa mo ntia se me de metwo frepri ebe na mabu ono me de metwo efrepri ni aka nananom sem yaka abakosem e de atoto ho nananom tiri mo pɔ ɛkyɛhyɛ ya nananom de gu akwa mu ɛnkane na nananom ɛkwa wonam so somo a na ɔdɔ wɔ hɔ na obuo wɔ hɔ na suro wɔ hɔ na fɛde wɔ hɔ nipa surade nipa donipa ɔdɔ mapa ɛkyerɛkyerɛ wɔ nyina la ɛnkane ho bi bɛhye wɔ a ni fi a wɔteɛ otimi ka sɛ wo so da ha medai wɔ media kyɛw so tram anamasasi wo ebo sɛ be oprebuo bi ɔdɔntie o ɛnɛ enkyirima abɛyɛ manso da hɔ ntam adehye na abɛyɛ nkoa no so abɛyɛ adehye ɛnam die ntia pɛsɛ minkum nyantia ɛnam die ntia ablontia ɛnam die ntia sikani brentia ɛnam die ntia afofropentia ɛnam die ntia ɛnka yɛ nipa de sɛni ni ntia ifiase obi ye bi ma wa kaiwate biye bi ma wa kai onyankopɔ bo wiase no wasehye obia ne de obia na do kyɛ de odi firi so ba asase so ne wo nipa bi ewo ye fie ye fa ni teacher sɛ ye ba ye fie hɔ a obi wu a on de ne de no ade ba akɔ canopy obeboa mobebo ono abebo canopy enkonye wo yie na se nyina obehyehyɛ ene nyina ye fie omo de ya asem ka oni ahoden oni sika ya odi beboa ye kopa bosia de abeya yie woni bi on de oso odi na battery na wahyehyɛ nkonwa nyina ono so ne de no ono so aduma kyɛ de no untimi mu na bomfia waye ne nyamedwuma waye ne fam de bibi besi fie mpo no obi be fenu mpo ma ebegogu egu anya hwe nipa ko ejana na no masi ho ka be wu dadada ana me no krenti utimi koye program baabi FM so ya ye ko kyerɛkyerɛ o program aye gi na nanom sumsi ho besi ne man fa me number ntu dwase na Oy3ade3yie Kesse me number ye sei na blamaso ye na me ye sei me ye wei me wei me wasika edro me wotua edro me ho wa edro da ma nye advert da besi na me no ka sei ye de na nanom abakosem no a na nanom no kura asem no a ene ye da na di kira foforo me mfa me ho ade anya hwiu me nton me ho ahwene pa wei enkasa wabiria nyo na beka so wabino obi na beka so wabin wo ho a nyo na beka so ho obi na beka so ho samle wo ye confirm pa onama ebi kura bo tutuo enso ye man ye nnamu a gra ye kana nan man sam ko a ye dan nan mturumpo adu ehɔ na me kyerɛ bosomsom ase de ntia bosom baaye me kyerɛ kwa Kristo so mfa so baaye pɛ beka Yesu ni wiye o ma me anye program ni biem o ma sɛ no kura asɛm na ye ka no ya hweye bebubu asɔre bidi besia ya me nhyira mo ka me bɛyɛ nkyerɛkyerɛ foforo bi we kyerɛ ha ɛna adesua we baaye timinua kano krokosi wiase awieye na abenya nkwa botire obekao obegu anim ase obefa kwambone so obebo pampo krase ye mekum obehyenhye bone de amawo ono obi mpo ebe hyehyɛ atwa tro de gu hu fi nanso so kano krokosi wiase awieye na wo esa so kokoko nsada usunti no opem du opem bedu to benkum na opem du bedu to nifa na hwere nkan no wani wanko a ana de behunu abonefo akatua wuti wiase a na pese bibi abeye yie na so ye konfo wabene wo ye sofo wabene wo nyamimu wo ye malam wonim Quran
enim nyame mu a asem ba ko pe na pese me di gya wo di no kure ma yes no yes ma no ma utire munya fita mu akoma munya han obeka no kra me atwa utimpo a ka no kra me ntwa wo ye konfo na pese obeni a ma no kra nya adwuma konfo a otwa kontompo no ne bosom awu ne bosom nya adwuma da efiri se bosom se wo de no kra oro so kototen obi na di adwuma beba ne se ka ye no fanu etwa ha ansana onyankopon ne sunsu betima ba wafa no just wakoma mu eti na utirimi han na aka no kure na nya odomapa emanipa nya humobro manipa se nya nyankopon eni mi nua bi a wo Belgium mesi eni ne be program beti ena obehunu na Oy3ade3yie Kesse na Tano a me ka tro praying ka konfo bi kuno to twenen o sadye nim guase atoro so ka che na busuafo se wono ne kum ode ne ba se opese okom ena ode ne nua ne ba se omunkunu mfa no mo atrase ti ne nua no owu ye no ono ana de ne ba me kum no wa hwe nya nyankopon na nanama dawro ma obehu ya konfo no se ko kuna to atwenen kwa obi a okopemwa hwe na wiye Ediabe ni agina asase iso. Edia ni ahwehwe. Minu adasani kai wo wo. Kokwa mochi wo ma wo. Kokwa mochi wa samadu twa wo. Abrabo boni ni abrabo fi kankan. Eni sikani bre ahanta ni dwa ye pe no. Wo wieye eni nsamampom. Na boni nti me kasma kire wo. Ya ni mumwa na abeda so. Na nsonso na de ben kata so. Ebeka tawso na dani danyina ema ene begu achi ye beka ochiri bre suro bone twofre bone ho ifri se bone bedi de odi bone achiri se si amene mo kase na me kasma kire mo enipa prane abone fo be hihye obi timi frame oh wona wo ti TV so a wo se sendima no enya no kure no ede no trete ni ade ahwefo ene me kas ma kire mo entrete a me yei program a me yei a me da no kure di ede kire mo no atamfo atwa mo ho mo bro pem obi kura timi ni oba bi hihya ho so obla mi fie me so me hwe me ye niam bi nanka obehena da internet monkonko moso ebe bomuso monkonko moso ebe bomuso enya mi na moni menya o moni nananoma honhom ni nsamanfo na enya woni kwakwa moche ena enya nyame fi se me kas ma kire o program ami yenya madwene o mo bi sa engineer ka me be program foforo sisi a enso dia akowie sunsun di obaye na me bi wu na nipa wu ukumia wa ye de bayi ukumia na wakumia me ona dwene wo ho fisa bone enya de papa ya fight yes radio station atem nie yaw eni ya ne de nanano masimasi wa beduru ne enti magine mo se enanu ya na ye bie ayi sabe nanu ya ye ncheche na mu ya na yes shaibula sisi yenu aka dia kum prakon Japan the campaign team no ba kono no o oyadwuma HFM mo bisa shaibu obeka Oy3ade3yie ya asema kire mo
nipa fight ni agye nananom som ade asi wo besi ne wona ma ne ebo tutuo wona ma rekuro ntia wo ye bonsam wo ye comfort wo ye bonsam na ye program ya no obi abetra ho comfort nipa be no comfort nim abosomsom ye nkwasasem abosomsom ye nada omo dada nipa ade ande ni abeya ewi akire program ya ye odasani sofu bia kotua sika yesi program ya to ya tam na ya obegina so be keka nkwasasem bi ayafo ni brisam na me ka kire mo no nyame nhyira da bia da ne da no bitam nyankopon asese adob enobaye na yeduaye no sesi a afifi o se nyame boaye ni atwa biso edai edi ya bre na mpanifo se de wa bre eni wodi de opota ma na fe onkyiri se odi bomu nyame nhyira mo onye obi akoma so ade ma no onto bosu pangu mo so onyi musuo na sanfiri mo so menua abone ahye wa bla bomu ma gifiri wa bla bomu ate menua komfo a wadwene o se akoma wo kom no eye bonsam dwuma entu didi bone wo de se ade wo de dada nipa wo de bu nipa wo de gurunwura nipa wo de twa obi abe wo de obi fakara sisi kwa so nyame nsakra wate menua sofo a wo de bible edi hunahuna nipa edi twa obi abe edi bu obi agina japade ni gold ni bibia nyame nsakra wo menua malabo ei me se wanyado me mfa malamsem enye obi bone wate di no kure no na sa wo ye no kura dwuma e ka kire wo no kura na be mo didi andi se sia metuoi me didi kwa krofo chem sika kwa krofo ma ho de kwa odi ade no kura sa bere wo no wasina na nyame nhyira wo omo utumi nya dai enye kese umpe wo peto kwa metase umpe wo ye upe kaya motoam nyame nhyira mo omo ntiase bye bye.